sama ba beto abonten se yampa Abusuapanin Kofi Oheneba Tupac watu ne frade so enti nkrata na etwagu omonten so no eyo no ansa na na ehya ase enye se bia yakọ New Town na akọ printe enye se yakọ nchenchen baabi ene yakọ printe na mmom eye letter efi ono anakachi a ono ankasa so pen muo twerɛdua muo ede esi krata aso ede sign ya ekire se ampa nananom ene ya maame no mpanyimfo omu Parkoso ekwo na abusuanim ko se omu kwa akoto Abusuapanin Tupac no a omu so matunu no waje atum abusua ye wura ye papa ye bibia otwino kwa aba be kasa ba odio we kire sampa ye papa ye nana ye bibia nana Parkosohene aje atum sampa Abusuapanin ye tuno tizesi ade omu Tupac a oye Abusuapanin dada onye Abusuapanin biem emfa ma ekwo na ene nsuta abusua no eyeden na ye wura Otwinoko etimi recording na Parkosohene abebo ne media ne so wose ensem Oheneba media ba abonten so ebe burugu ho se on na Parkosohene akasa na kire se na Parkosohene se nkrata na eba abonten no enye ono ne nsa na hya ase ni nyina eye Oheneba media boa eye mfuturo na otu agu Ghana fo ani enti opeba bi nkoda kire me yete agete ensem bi Oheneba media de baba abonten bia enam ne we akasa ena Ohene we me ne kasa ye ni nyina oboa onoa ni bosirem ka bi ene woka Oheneba media nankasa nso aba abonten abekire nsemmuo a kire sampa yewura Parkosohene one nakasa one nakasa nye kasa baako enye mienu eburu mienu miensa so enti se omadeni se eyentro no otwade a ene ono nso so ebeba na ono nso di audio sa omudi aba amonten a yewura Parkosohene nim ho hwe no omuso di aba abonten abusia wotie Oheneba media nsem o kana kire se ono nso na Parkosohene aka kire ne se ne nsa nimbi enkrata no ne nsa ennimu bi ena ye friend say nana oye papa Otwinoko nso se nana nankasa na yeye ese ne nsa won krata enim ne je said Otwinoko na aka no kre anasa Oheneba media abusia nya adaje nya bre na afede wo bia na yemo nkyiremu aha ye munhwe TV mesro say afe no wabaso na nya subscribe ya na wo de wonsa abo subscriber tem ne so dia maye fefefe kama na afe wa share video amodofo bi enya bi ahye abusia adwenkyereye no eda ho ma wo eho nyina ya wodia entifo adwenkyereye ahodo ni nyina ya dai eto honom fefefe kama na bibia enneda na akwemu abusia nche bia na ye nyina ye kokohye mu ema ye say was it last year this year ya won this year ya ene chese Parkoso abusia no ese Abusuapanin Kofi Oheneba Tupac omu hia ne bio esanse waye niema bia ensem fata niema no he wo abusua asase ne na tefo sabi kan ya ma sabi emojafra nyina wo abusua ne mu nyina abem yes aduru sa ena mu se na adwo aduru sa na de sesi etwa ye nsuru asese de ama abusuafo na ni abra ama sese o mani ada ho ne se ebra da de lumba toye no munim sa de hye to a abusua ni nyina na hyem na de sefata se omu ye bi o ma ya ama de hyepra kon de hyepon no na afi o makope ne krabre enti omu se wo ba se ekon na Parkoso abusua ni ma ye wo mu a abusua no koyi emu no ye yi emu ndi free esiko kyen adaka emu de ba ye wo mu a owoso mu ya amamre ne amane ama na nsa ne de na to adaka emu ene ye wo mu nso a yede ne be hye fom omu nso ya amamre ne amane ama ne sanse dadi lumba ya de hyepon de hyepra kon enti sa amamre ne amane we nyina wo sefata se ono nso ye de wo ye bi enti omu hye ye no Abusuapanin Kofi Owusu efi brother de lumba to ye he onka hye nkyira busuan omu kwanka wosenka abusua fie no mko hyiam meeting bi wo makoso no to bia na ne fie no makohia to bi nso omu ombete ane sese ye hye dadi lumba ye date kwa ye twuma mentwe na nso Abusuapanin ampa mua manso bada de lumba mu wesi ye mpene wesi ye bepene wesi me ye autopsy ne nyina Abusuapanin Tupac ampa mua ekoso aye ye no esie da lumba sia osie no nso anko osenko de ne ba Parkoso de hyimusie ye eba be sie da de lumba ne nso wanya mu bia da bi wampa mu anya mu bia enam saa so ma ne ha abusuafo no nso se wosie na wi anya hwe da de lumba wo so osa aba ne nchi sanse ye da de lumba ma ye na
Daddy Lumba maame na na fia kobi na na me chia ba bibia wo bi o ma ye na enti na na fia kobi ka chen Daddy Lumba ba so ne da ya o ha wo mu se o mu fo ne mra ne nchiri san se kuntunu ni hwan a ne nchi na ekro enti wo se o mu de ne ba ne nchi abusua ne nchi na o mu de ne ba ba o mu de ne ba ba no o mu twa abusuapanyin na abusuapanyin fi wo mu na kire se ade a wo se o mu ye bia ne se o mu betu abusuapanyin afrade so enti to o mu betu no wo so o mu ba o mu fra abusuapanyin na ensemisa na o ne bia no ono nso wo mu aye foforo bi o de bema wo mu ebia de o mu tusu se yese na ye different thing enti abusuapanyin mmai na de enti a wakosie Daddy Lumba wa bra abusuani bia nka ho no wa baba abekire mu ba na mgidi se abusuafo ka ho maame fam abusuafo no bi na anko bi eno de eno kre nanka wa baba abekire mu ye fra abusuapan de edi kan eno de nsamkyerofo anko bi de etoso mienu ne ye fra nsamkyerofo ma ye ba bie ye nyina ye ni tuaye abusuapan Kofi Owusu ama omuma yete ase se abosomani mu ho ye kone mprensa enti wose ne mprensa so na se wa amade na chese o magina so e de atu no enti before ansa ne ye be kone mprensa so na wose mipusu nunum nam tene kankan se aso se ye de so bobu abusuapanyini na se ye frɛ na wa ama ye betimi agina so atu no ana enti me frɛ na nkobia hene wo kunsu yo so ankobia hene na nafosu da pa na mechia wa eburu ena mbisa nse na wada ama o se ye de abusuapanyini akwan ya fa so esi abusuapanyini kire se mampanyimfo eyi ne ewie de na kwa akɔkire ɔhene ɔhene ni gini tuma na se ne he's good to go enti akapa de abusuan na eyi no abusuapanyini no na mse na aso abusuapanyini ne ya ade bi na abusuan ne mpe na se omutia ne nan so friend ba ko mienu miensa na se wa mo betima agina so atu no ene wo se na nkobia hene na fosu da pa se ye fra no wa amade a na kire se so bo a ye de bo no eye no kre enti na wo mpese obeba no enti na nka me hwese nka de etoso miensa ne de abusuapanyin Kofi Owusu Tupac beko na nso Tupac de etoso miensa o se agan onko ne nkochena pro na tabum ekwatena social media so mpoka se omu tu no munya ade hye enti omu tu na enye age se Europe so open betima tu ne na abusuapanyin betimi alo Europe so to that level na awo ono ne nsema na o ka no ekire no ka che se obi antimi ntu no age se Europe Parkosohene ampa de etoso miensa na se frɛ etoso miensa ne sonye ema ye maame mpanyimfo abusua mpanyimfo na nanom keto omuwo Parkoso abusua nim nyina akohia ye eye na na mama hene kohia ye ene ahemfo bi eka ho omukohia ye no na kyese omusi yeto abusuapanyini na yeto abusuapanyini na yese na na Parkosohene ena yese gu nsa no na yese ne se no krakra ya pam no krakra ye ne to nkwanta ya pai enti omude nsa no koma na Parkosohene nanso de ese ye between ekwo na abusua na omutu abusuapanyin Kofi Owusu Oheneba Tupac no ene na Parkosohene ne de ama media no so ama camera enti obi ankire abusua sa na awotwe ne mu abere na awotwe mienu so ena ekwo na abusua ne fa bi nso ekohia mu ewo santase abusua fie ekwo na abusua fie bia ya ye de Daddy Lumba koto na emu koto ya abusua omuse ye bie nanim ema no de okwatim se yes Daddy Lumba anim nie nanim ma na akata no o nanim dua no ne konro no ya piansi sei ene otim se ne ho aye fe odem o sere obi ba na ase wa mu na se ne pawe mi hia wa ha sei eno no de bia ye de Daddy Lumba koto ye omuje ya maame odobroni na gya ade no eho asem na making omukohia wo honom na hia omukohia ni nyina ne se omati ni social media ne se yesi yetu abusuapanyin Kofi Owusu Oheneba na social media so yetu abusuapanyin Kofi Owusu Oheneba eno nso ho a ye ka abusua ne dikro ekwo na abusua no mu dikro na otimu bi ono no sei no manfrɛ no na so manfrɛ no tu omotu ni sei enti ye de ye gitu a yetu abusuapanyin Kofi Owusu Oheneba tuma enye enti efa bi si yetu no efa bi si yentu no abusua sam na kopie mu court yes ye live celebration dia Daddy Lumba maame abusua no so mu de another Daddy Lumba mu ye ne live celebration abusuapanyin dia asem ne kodan court se wotiem court ntiem ma no court antia asem ne mu de nanso emra court tu asem ne share no ne tese etra da na omude ye live celebration enti omude ana maame akoso asewa that day na omutu asem ne share da etra day a date omude ye live celebration no Saturday na na ehu se
new abusuapanyin a yayi no e de nkrata akoma lawyer fa atim se adie biara abusuapanyin Kofi Owusu Ahen Tupac e de abedan wo mo so de akodan court se ono ne ekwo na abusuapanyin enti adie bia nkrata bia akodan court bia no live celebration that no bale o ma ne maso watiem mempene omunko no munko twam san se si ade onye abusuapanyin biem ono na abusuapanyin kwabena brefo ono ne ekwo na Parkoso ni nsuta any offense nkroto bia eka ho ono ne ro mabusuapanyin enti se si ade ontimi onye abusuapanyin biem nti no bibia ni ho a obetimi dia ba bedan court no asabusuapanyin yete ye no yese da bi enye ne kwan so no saada no a na ehunu nse nkrata bi na nwie mu di ahim yenkwohwa yewra Parkosohene na Parkosohene ena na ne nsa hyase enti ene ebisa se nkrata ya so efina na Parkosohene ho ana na nkrata ne mu nsem kire se ampa na Parkosohene agi atum se abusuapanyin Kofi Owusu Ahen Victor a ye bone nsamrani se Tupac no abusi onye ekwo na Parkoso abusuapanyin biem enti yewra Parkosohene agi atum enkrata na eba ye no na abusia ye munhwe TV fa adwenhwe ne to na fa share video modofo bi enya bi enhye se ne neti saade a na abusia be ye ne twema mentwe na ete abusuapanyin Kofi Owusu Ahen ye to ne kra anche ena chese Tupac edi asem no ekokodan eye na nadade so aba hene se wati ni social media ne so na wahunu se eye na abusia ni bi mu a omuwo eye Parkoso akọ se o makọ akotu no na emu omure mfi se na Parkosohene nso de nsa ahyase enti wo kai nananom se waka ntamagu na Parkosohene so enti na Parkosohene tu na enye yie o de nsa ahyase enye yie entam ne nkonkoda enti asemi kodan na dade so abahene mama da se omu ka asem na abusia ye kodura ahemfie hode ya omu ma ye nwrem na nso omu pie ba omu boye mu de ekoso nyina last 2 weeks ne ekoye last 2 weeks ne ekoye last month ni mu ho na nsa ne ekode etwato ya ye nyanka obiemu yi ena abusia ne ma yete ase se yesi abusia sam se yetu abusuapanyin se yetu abusuapanyin ende ye abusia na sem enti na nanom nka sa asem ti abusia na nko na afi omu nko ka asem ye kwa obiemu no enso no ebi mu so kam yete ase se ni nyina ye ntwa mu entam ne mom na nanom ka ba ye last one ye kwa ye nko obiemu no omu so amiasa ebi mu foforo so kan ne se entam ne de ye rantam ti ye ra ne beka na abusia sem no ena ye ka enti abusia be ye nwona be ye basa ema nanom ka se na Parkosohene mra na afei o mekle ne ho se ampa ne nsa na hye nkrata na se anase nye ne nsa na hye ase last 2 weeks no ye rap Parkosohene ntimi amesanse ye nyina nim se akra hododo no enti still na ne ho nto no enti ye rap Parkosohene ntimi ama enti nanom me nya ne ntie se ene ebra na Parkosohene ho beto no na afei waba na de wo ho bia no yaka anase ba bia de ne da no yetumi ede ato ye bobo ho dwendwen ho ebisi ayi ono a enna we kan de ebisi ye rap Parkosohene ansa hyase ebisi nye ono abusia ye wo honom ne ete se ni bi ba eye ye rap Parkosohene ne ene yesi me ntwima na ne ntie ne ye ene se ye ra wo Otwinoko ye nyina ni Otwinoko se oye Parkoso de hye ene o se okona na Parkosohene ho ne kobo nkomo esan se eye ana nkrofo bi ka Parkoso nsem se de omu ye Parkoso ade hye so sabi omu men Parkoso baabia enti opese okle media ne so na ensem be etwa guo montini so nyina no ye de asi ho a ne se enti wo se obi biara wo beti afiri na no se enkrata ba abonten a kire se Parkosohene sa hyase se abusuapanyin Kofi Owusu yetu na de so no obeka so oboa bi onipa kro ne sini hu enti ye bra Parkosohene na numutuo ene oto ye se ono no ye bra Parkosohene eyo ono ankasa ena ne nsa hyase se abusuapanyin Kofi Owusu Ahen yetu na de se abusia yenko na afa yenko hwe video no emra also make up. You know about say, no one to me. I know your man, I know President call for 2 man. You be able now, such as say, what can be
Why I say okay, I am a man that you say, I'm supporting wonderful. And we send the day, now way. Maybe I know. But I send you going to and so can't into it was what never yes. So I could do blacksmith workshop. Now I remember to angle so no hammer no timer. That is a holiday in here about. And the assembly my mind is on the new that. You should come the action. And if you ask them, back on the if you ask them, you couldn't do the credit you can't do the Diana coin and what you be. But as I'm confirming, say, I remember in the vision for us and I good mind, and I'm not deciding if you go. It's not like the breaking news, not before we are not quite anything, any court. Now, we set a record mystery at the action. Try. If you ask them, and you ask them, if you ask them, and you ask them, what time do you feel so much here? We are so much here. And the how, everyone, anything. Linda, or economy, I see. So, promotion. So you're there. Unchini, unchini banana. Into one person, what could be a gay? But my man is a manasa when they end top that. Me now is your friend. You can follow up with the me same way no kind of chair more, no can say in chair. It may be one of us my friend more. Say, all I want to show you now, almost a fan for. Eba so mo betu fie do mu omo so ma maka mo ko kan chen ko fo se yan e ko na bisu afo ni ba bisu afo no yan ni we ena ko fa ko fo se fie do mu ko metu mo ma maka se mo ntimi nka no ni ntwa so Abusuapanin ebi kan tango Parkosohene so se onye meja na ma no kan ye eni ma mere no to win moja because we need moja such as ya kan kasa wo abi akamu yampe ene sa nyama okay o ma dia tu ni da ban ni na sase ni na pia asam kese ndi sase mi o ka tu fo ntam e da ho o tu fo pe nti ni ntam che o bi nti ntam che o tu fo nti ntam e eche asem enkomi o tu fo eni e so mu wa man ni na ma o be ya sa na ko duru o tu fo ni Parkosohene do kakra number we no sa number one na ko sa entam ne ko ye ti Parkosohene kware nsa ko be mane e be ka be na san ko ye na san de ensa ko se wo mo wa ni nsa ko ma Parkosohene ko ma sha me be na e won kan si me kan bia antentam no na kwa na be du ba bi atu afogu ye number de see no number de see no e na me mpa na me party na ebia we de eden eba ni diwa se fi jana ba ha fi jana bia e ko bi na so mu nsa no bua e diwa ni na mo beti nti abotire se na eden ye twen papa yi amma engwase atoro ebusuo we ya Abusuapanin na ke kan so obi anya na gin se o ti sifo afogu ko wi ni se ese Tupac amefa kufisu onsi fam tse Abusuapanin oso ampo onsi fam jomo to aso asem ko du na bi enyimu aso ho de ko cancer but so do I give you to fam na eni nye otu fam tankese Abusuapanin asem Abusuapanin asem na mi ze enko ba bi ngo ka wa onke mi so ka so to Abusuapanin a ese ko obu no ko cancer asem na Dabi. Nti ni wo se titi ye Abusuapanin Abusuapanin na mo si ye no. Omo di si na omo de ko ni ko se konya so. Omo ya na ndanya mani bia na. Bo bi chichi abo ho ye de ye ja no. Ba de enti ase nya adwuma. Omo sa de mo fa fofo na de ese konya so. Bofo. Abo musu se ebe pemu no omo ha chi na be pemu ya amani na mamre. Ade enti na cha konya so. Ade enti mo Tupac. Ade enti mo tunu. Oso nti ase. Nti no akoye he na ni wan se o se ni bia de entwe yi nti won tranche na mototo enema ese nti ase
na ensemi kwa bontin se krata bi e ba bontin se na bache na Parkosohene ne sa ehye sa krata na se bi ne ma me nuanom ene mama me nyano se omo mpe obekofi so nyi Abusuapanin no Parkosohene ne sa hyase ebi je sa fe ne se asem no wanti yi te krata no kwa ni mu hwe ne sa ne mani na iti mbajo ni mani na ntumu ne Parkosohene ne mene nakasa ye di ngobo ne na prokopero no o ya bi ebi kwan se mede mu asem beto abonten na nso we nie ana ebe mu ase e de ma mesre e na samboni we de chicha baro ne eri idan asabi o fu ka o papa station a yesu wa so junction ni be o ma din se e ko na bisuya no be mu ase no me ja mo bisuya atoro ni ko na sa ni mbere e kasa ni na e kasa ni kasa papa ya kasa ni kasa papa ni ni wato mu na bi no fa no enye se be so no ni na wope dia die pa na wope fi na Parkosohene wo se ne ya ko no tu fose ono de dina ho entamo onfa nche na sabi no na Parkoso wo twi na ko ne si nche no ono Parkosohene bi na na kwa me pa cho wo na wa nche no dia die na wonya dia die na be do enfa so be na be nya asemi pia papa ni pia na aben asem be na na mati na makasa obi anja makasa sebo empekasa me kan de ni paka chance na me kasa me enkasa tena ma shemu ha aben bi na fafi no ebi so ya ese oyi yare na ye ko bi na ye usawo yi yare ni su kan bi enu anu but yare ti su na be bi be fem bi ya meba ni so yare meba on tiapo nti ase woni papa yi yesi ma mu kan na enye no kore nti mi kasa ke tuwa bi mi kasa be mi na mi ke tuwa bi tu ya na tuwa so bada maso na se bi ni na tete mo se krata no wa na o ma o ya kwan so ontwo e o jini mu sa mera ne ho fa me ni ti na ti me kuma se me kan se no so me ka jo na o ba se wo na tu bi kama kwa ontwo eno ya ma me no present ko photo man India na wasa hyase se wo ka wo bi wa se na se Abusuapanin o ta ya ma ni na mani na ji se o su for am support you na se bi ni na tete mo se krata no wa na o ma o ya kwan so ontwo e o jini mu sa mera ne ho fa me ni ti na ti me kuma se me kan se no so me ka jo na o ba se wo na tu bi kama kwa ontwo eno ya ma me no present ko photo man India na wasa hyase se wo ka wo bi wa se na se Abusuapanin o ta ya ma ni na mani na ji se o su for am support you na se bi ni na tete mo se krata no wa na o ma o ya kwan so ontwo e o jini mu sa mera ne ho fa me ni ti na ti me kuma se me kan se no so me ka jo na o ba se wo na tu bi kama kwa ontwo eno ya ma me no present ko photo man India na wasa hyase se wo ka wo bi wa se na se Abusuapanin o ta ya ma ni na mani na ji se o su for am support you na se bi ye fe ni pan tutan ku emu woni mi kasa da ni ne bi su ni o ko su ano ko na bi su ano o ga hu bi but e bi for so bo nem up press my then aka but ni na ya rehie e di le ni e ya ba kana e mu ano ni asho na bepe mu sa mera ne ho fa me ni ti na ti me kuma se me kan se no so me ka Abusia we ye wura Nana Parkosohene ono ankaza enu masem ne etie ye no Nana Parkosohene nankasa ena Otwinoko ekọ recording na yetie no enti Nana Parkosohene nankasa confirm say letter na ye hu na bonten da bonten wa bre court father the lumba life celebration o mempene sa life celebration na ekọ so na omude ana ma mi akosia se wan sa letter na e ba bonten kire se ampa Nana Parkosohene agi atum se Abusuapanin nya Abusuapanin biu sa letter no enna na Otwinoko ebisa Nana Parkosohene enti Nana Parkosohene na wote no Nana Parkosohene ono no enna na wote no enti nya obi ane se eye Nana Parkosohene enne Nana wote Nana Parkosohene Nana wote enti nya obi ane
Nana Parkosohene na wotie a eno ababa betodwa Otwinoko aka ne nyina akyereke ne nyina mu abo de we confirm kyerɛ sɛ ampa Nana Parkosohene agye atum sɛ abusuapanyin nya abusuapanyin bio ohia no abusua ne bio nti sɛ sie ehu abusuapanyin Tupac me yɛfrɛ na abusuapanyin bio enka na abusuapanyin dada ana opanyini Victor opanyini Kofi Owusubu ahen tie enti sansem no na busua ye toa so sansem no so e de amaw ye toa so na afa ye tie de call so between Otwinoko and afa Nana Parkosohene ho na so sansem no ya ka de be deda e fa no tonche na fa ye wie ni de wo haw o ba ye ni sin na to so bi so no ma nsem se no na man de ne kan wasem na se go fo kwa tiku ama ne ba no se first the mama about to go we first children so first children committee and as a visa no Martin yade none for we say pumps say e pama ya dey ashoko but you obi papa wu na say of our mama nsa na say na ya no bia ba pani ama bontin no maka mu ense na mkodi ana say nkomo nkodi no radio so o ma anka say matiku o mo papa ya padie ya tiku e ma benifo na hye no but mo mankasa de magna de we no entokwa de sense hu entokwa de sense side we hu e so wi na awon ti ase de bi ni hu so bi ewu na mo man benifo e bi o kwat na mo pafidis no mo di nkomo nka mo kwa so go bi ani gisen koro e so bi amame so bi ni ati ni aka bo se emiafo e di nkomo Mon power type man one. Mon power type mama F1. Mon power type mama na mama F1. Mr. Mwana mon power type mama na mama F1 why? Power type. Ni na wo ye nyina anyira na chocho so enko ni nyina. Ade ka bi ande o ma show tu se ban bi wa. En tankasi as Enti se wutie Otwinoko nkasa ye mu a Obohene ba media din esan se mpempi ni se ye kwa ahemfie ni e ba ye ohene ba media na bi wo hono mo be kire de call so wo inside wo nananom kan ye ene nsama e call so wo ahemfie honom enti emre bi ye nyina ye te ye so ohene ba media be ka so ne Nana Parkosohene kasa sa brand de ye tete kra so recordings nyina be nei de ohene ba media so ni recording bia enti o se woni Nana Parkosohene akasa ma Nana Parkosohene si nya ne nsa ne hyase sankrata na ababo nti nya ne nsa ne hyase kire se ene esa ne nsa hyase de ene Tupac da so ya abusuapanyini emwo be kai enti ebra Otwinoko kan ye o se da bi ensem ohene ba media ba be kan na nananom se na Nana Parkosohene si nyina wo boa o se ni hu ensem bia ne ho anya no kre ene ohene ba media se ono de onka se audio na Otwinoko boy ye ne yentro e ye Nana Parkosohene ne na emom se wono ogina ba bia ka se one Nana Parkosohene nkasa ya na oboa enya ko ena enya no one na kasa brum yenu enti se omo da ne sa mpa se onka ahwenkire na ye behwe enti uti ohene ba media nkasa ye mu a na kire se Nana Parkosohene nso aka akire ono no se letter ne nya ne letter ena sese Nana Parkosohene nso aka akire Otwinoko se letter ne ye ne letter hwan na eka no kre ohene ba media no mu nsem abusuafo mo mienko na afa yenko nkotie emfamra ensem ohene ba media eka ye nda wo muntem nti onka ne ba bia da se wotu abusuapanyini me ama ne kai ti ne de asem ne betu dwa no for the past 3-4 days now Nana ya ona na pamfo any bloggers bi akutimi apse asem no amaka no ehuma camp wi omwo na omuda omuna emo headache enti what they are going to do ni say try best to discredit me and bring me down ti adwuma omo ye no enna me maka asem ba ko tweka omo ye de sa e ko na wotwe me so ameka asem kra me nya ho kra me tie social media no eno ma yidi sa adaya me ne Nana Parkosohene kasai mi kantro ena o mo se e frame na nanom se maji atum
ye won krofo bi abeba bi ne nkrofo omo so ba omo se abusuafo ne se into ma se nyina ne se me menye Nana Parkosohene spokesperson tie den na Nana Parkosohene person ka sama o de fam so mi wa mo kasa no so mo nya Nana no ni spokesperson ba mo so mo kasa ma no afei me ka sem wi wia na me ko I still maintain my position say in Nana Parkosohene yakasa not 1 not 2 not 3 because people are pushing me and masaba bekase bi me say me Nana Parkosohene yakasa not 1 not 2 not 3 many opinion kasa me record no munti asem ni because I know enkomobia ekoso e chirentina me kasa no many opinion kasa me record no Nana Parkosohene voice bia me ne voice bia enkomobia ne me akabia no eye nkoma akoso e wo me ne ntem de wo se me ka no me ba na beka ana bantie bi se Oheneba aka se wone Nana Parkosohene akasenti omuko kwa apai ena omu akupushia koma Nana Parkosohene akasa eyampa voice na moteye no ma obia nkada senya Nana Parkosohene muntie ni yi voice na moteye no ma obia nkada senya Nana Parkosohene eyonwa muntie eyonwa no ana kasa ye no na me kan sem we no obi ansha ne so yese opam ohufo a oto ne bema nya botre enra najo betie video ni nyina abantie ne tran platform so ye obo papa ne voice no me mpre me ho ade ho and nobody can push me say me more voice anami nye bibia me ni voice bia na mbom obi anwu se enewiase aye wono nimdie e wo soro sabe pese within 24 hours me retrieve Nana Parkosohene conversation bia metimi ya pull it down muntie ne ye sabe pese me bo me Nana Parkosohene nkomo bia metimi ya pull everything down e bia Nana onim na metimi so bia ba abe claim din isanse idin seye ya Edin say muntie ni ya meeting you pulling it down within a minute actually ama telecommunication I mean no mudin kita hono they will bring everything out na moma ni nyansa na me motibi bia ma me kase Oheneba yi nipa boni ni Oheneba yi si because me no obi din koma e ma mitri mo da Sema record no minye bi so da ti enkomo a ekoso for the past few days omo huru mi nyina no nkran bi wa mi ntie omo nemum mi bua mpani nkomo no efire no Parkosohene aba no na eye me de na so ni nyina mu no obuo ene anidie ene mpanimfo omo wo mi mugidi a omutie minti within a short period of time kwa bia nam so a mebusa Nana Parkosohene say voice no a yabo no wate na mi wie na mi beyima no a wo hu say me ba na ma beyima no na mi beyima no trans ha keke me ba beyima no e dia dance ni bi adi mu say me Oheneba je ni mako me na Nana Parkosohene ya kasa not 1 not 2 asemo America say we say letter na nyo na chiro no me yima no afei on ka so atu Abusuapanin me yima no because my credibility is at stake. Now I am encouraging obia wenya abotre a follow story
was saying na Parkosohene say Ohenema nkasai inti obo sa voice no. Sena dwene say or ye dia bringe Oheneba down. Nyame ya adom na me betena se na me bie nyame ani a. Munya sa akukuto ni bi. Na munyi otan to nchen. Na sa voice no ene no se binya wi a monsa post bi se nana. How so what can we na na mumu sasa questions no. Muntie di me ma de ne kwanso and nobody can push me, nobody can bring me down because we are me mama content for the week me entire social media so masamo ameka no ye news ya no ina ebi edidi ho throughout the week no tin kwada bi o wa me nya ho say we are carry ma bi ya no we are me need our time no and obi anime I don't have their time. I want to insist and maintain my position say ana Parkosohene Ohenema akasa asema ameka nyina no me say Ohenema no kai me nim the intra voice no e ba bonten intimate to keep the time na me amakore na so na mama me say the other bonten no ne ba bi yima no na se chine bi no otise bi na mframemu a anya ne wanwa because Rebecca and me the man on the car mamfa ene ne car so se me boa no de ne abeyina no a ekwan bia so me nso I will do my possible best. Some day and everybody no. And ubi abeti and no one assume clear. But ubi abeti and no one assume clear. We any imitation, any fake. Meaning say ebetoja mo de beto to home. Na mo aye my analysis wo ho yeso utiri mo fan a enti amawonku me nka se bia o platform so ntu obi asoda na me nka bi soda ti muntie ni ye enti na matomebo nipa frame backdoor komo matomebo no me record wo hene bia and na me ni wo hene bia so recording on force so including na Parkosohene na emom the way eniema ekono ene eniema bia nkrofo bia hihye no e wo se me sign ho yes na me sign me ho akeke me na ya awe se be sign me ho because said ye insu ye no sanso na wi abeya timi wi a na afi ma arrest me case nti mo amu busa fa audio bra fa I don't owe you obia audio mi woni obia audio obia ntimi for so me say me fan to just isia e be say me fa bibia me kwanso na I promise you as Ohene beji ni ma ko say na no me na kasa not one ntio anya say me na kasa ko be say me na kasa not one not two not three and then come on me kan ni nyina no I can get them through technology me chole telecommunication mo de be mama na ebeto dwa a ma obia emblem me ma obia mfa anya so bo mo because enipa bia bo mo trim say they will do everything possible to bring me down. Now, you see a dear or say a mumo kokua and when you see. Meaning the apostle na Nti sa na ti o se wo si edua emumo kwaku a ebesan abowa enti ono de he oni recordings bia oni bibia
o mebo recordings bia nanso obetimi ahwo e de akoma telecommunication say enkomo e call so between ono no Oheneba media ena afei eye number we eye Parkosohene ni number no omu enhwehwe sa nkomo na afo mu fa voice ni ma no mu de voice ni ma ni wi a na ode abeto abonten ama Ghana ni wiase nyina hunu se wono Oheneba media onchantro edi na mo de afre na nananom se nananom se da nananom se no nyese wo ka ne kwa onka ne nano a oka onimde woka se sankomo na ekọ so na mpa yawura Parkosohene na ne to nanum tuo e ka kire ono no Oheneba media se Abusuapanin Tupac yentu no krata na yehu na bontin se ampa ye na Parkosohene nsa na sha se enye wono a enjeze hwan na eka no kre sesia me no mienu we hwan na eka no kre eyo Otwinoko na eka no kre ana se eyo Oheneba media na eka no kre Oheneba media so ndi oni recording bia wo ho ba Otwinoko de ababo recording kire se ampa na Parkosohene na atu nanum tuo ena Oheneba media so confirm ya maye se ene na Otwinoko bo ye ne na eye na Parkosohene ne eye na Parkosohene ne eni so se ya tu abusuapanyini ena Oheneba media so oni na edi nkomo enya baako enya ko enya no enya sa eye nkomo a ebro saa na nkomo oni ni di ye fa abusuapanyini Kofi Owusu bo ahini tu a ye tuo no ena afa krata e ba abonten sampa Tupac ye tu no e kire se nyampa ye ntu abusuapanyini ena krata ane so nyampa ente se Oheneba media ne na eka no kre anase Otwinoko voice yem fe no se so Oheneba media se yapusu nunum de ya bete ne kankan ya bete ne kankan kire se kwan bia so woso onya enkomo ekọ so between ono ne na Parkosohene no ebeye Otwinoko ka asem bi wo se na Parkosohene ampesen ko obekasa nanso Ghana fo atimi aya ama na Parkosohene akasa eno kra de despite ko mama na kasa owrefi despite ono akasa n TV station obi yenye ne oma despite kasai nanso senkana na Parkosohene kasai na Otwinoko amfa ma abonti anke ebeda hunu se na Parkosohene akasa enkato na yebetoto ayampia se no wakasa na yampa nyampa audio ya Otwinoko de ba abonti ya kire se na Parkosohene ka se abusuapanyini wagye atum se yatunu no audio na hu hia se e ba abonti ana ehu be na hia se eho na nanim pon a se bi oya obrempon tumfo obrempon hene na ye wom se asem ne hu bo mu de enkom esini na so se ne de hia preko na efiri mu no enkanye sabi yare o yare da ho no ma a wo yare da ho a migidi se da dulum ba yie nkono na betutu bibia nanso ama me ne wanse efiri yade eno na amen ne da dulum ba na amu no eni ni sie ni bibia na ayi yo no enne besi ne manson eda so ewo so no enti sei no yenti Oheneba media anase yenti Otwinoko beginning na asam na yire benta ye kosie dadulumba no unim say yan hu Otwinoko wa asam ni mu Otwinoko didn't come into the picture ba adenti na America kranie no ye started even na da ye kotu ye frɛ say ye kotu abusuapanyini na ye hu Otwinoko da ba adenti na America krabie no Otwinoko beka say Tupac oyinimu Tupac jai no ena Tupac faaji no kra no onfrɛ no Tupac faaji na no onfrɛ no ye kopa bosia Tupac amesi ni so ani na nkɔ no ntina enei wosɔre atia Tupac o kan sam as oyi ni amapie na na adenti na dada wa ma me kasa ave no kasa adenti na Otwinoko atena ho dada esami koso ke bia nka betimi abeka mumienyi se ye hunu da yehu ewom se ne yakọ ayi no ko obabi ne yakọ manhia ne ntam kese e be mo yakọ manhia na obabi nanso after that no abusua ne yehu da ba ubeka ye na abusuapanyini wo yesei ena na wo se nka wogigi sika no enukra no wanye
abusuapanyini eye ba abusua ni mu a na abusuapanyini ema no kope wo mu sika be ye na nso dadulum be ye die adenti na abusuapanyini age ata na ni ase be kan sa ansem no ba previously na asam ne koso ye nyansi dadulum ba no ameka hwe adenti na afa enu obeka ana na wo wo interest bi wo na abusua Tupac ama okwan na enti na samre wo kana na ana se afa enu mre na so se wo se udu na etiam enti na wo kana kure enti abusua sensi ane de audio wa ya papa Otwinoko de aba abonten a kire se eye na Parkosohene na ekasa kire se Abusuapanin Tupac nya Abusuapanin bio Oheneba media say onu ankasa ne Parkosohene akasa ama yewra Parkosohene a kire ne se Abusuapanin Tupac da so ya Abusuapanin bio yemfa Oheneba media anase yemfa Otwinoko sesi ade akoya adwenkyere nso wo ni ba akofo tirim ti we kyere na adwena we akyere na adwen enti fa ni nyina gu comment section ho na abusua yenkenkan emfa emma wo fefefe kama enti abusua ma yenkenkan adwenkyere ya hodo na emfa emma wo Lucius so say Abusuapanin Tupac is still the Abusuapanin of our time. Lucius eno ne wo kan ko na abusua ne ho ana ekwo na abusua ne Parkoso abusua wo nsuta ne asefo no wo ka ho bi ena muse onu de oda so ye ana uka ekwo na di kuromu squad ne ho omu si omu de setr Abusuapanin Kofi owusu bu ahena ya bone nsramara ne tisi koti ana no wage afiafiem Tupac se ondo mu da so ya Abusuapanin no oka ho bi dia ene na ye to aso ena pa wase asemo ena pa de nya ize dadulumba asem we pa se bejuo we ya hu se yana na Parkosohene voice aba abonten a kire se yana na Parkosohene nsa sha ase se ampa Abusuapanin Tupac getu na agita samre Oheneba media nso aba abonten se owo conversation e course between ono ene na Parkosohene no obekọ telecommunications for akọje sa conversation e de aba beto abonten ehu be hia sa se yetimi di sa ansem sa e ba beto abonten ana enti asem ne de eye bi pa na pa se boy ya de boy and de enye easy yeah you have been paid Ruth I say yes you have been paid you guys what is your problem I know Oheneba media na Ruth okay ya na Ruth yes here Oheneba media yetia oka ya mouse ka hwitwiri die enti wo how ne say Ruth ya man is kana gina ho de ana uka wo bi ne de koma no Ruth abusia Ruth no nso na dwenkyere no Lucius so say how much did you pay did you take Ruth next wo chia no wo ho how much did you take Ruth Lucius say oje say ye twi Oheneba media ka so ye twi Oheneba media ka kwa Lucius say na Ruth oje say Ruth ye bisa wasem o Lucius say sa wo si ye twi Oheneba media ka nti no obeka we dia ene wo oje say oba Ruth ye bisa wasem o wada Roma abusia asem we die aye besipa ne kodua haban yetase no benyansa fom sese Otwinoko eye ekwo na de hye Oheneba media nya ekwo na de hye na so Oheneba media so onde onyina nipa ne dom ne nananom animu ntwantro one Parkosohene akasa Parkosohene si Abusuapanin Tupac yentu na de so audio Otwinoko nso bebo audio eye na Parkosohene ne ono ane voice kire se ono so ni Parkosohene akokasa voice ni kire se ampa na Parkosohene na voice se ya Tupac na letter na ba abonten eye ono na ne nsa sha ase enye se bi obi na akotena ba bi no wabo sa letter nda bi ente sa abusiansa wo pese ya ba betwa video ma o wedding ye o birthday shoot we bi ade a second quality pictures quality videos live stream eye monhwe TV enti ukoya TikTok ne so eye monhwe DME na afede ohobia no ye ne wo enka edafom boko enti ekoto a ne ya fabo no ne ato ne de amawo ebusia eye monhwe TV na wo share ye no mesro so be subscribe video yi na afi wo de adwenkyere ya hodo na ba na wa share ama odofo bi enya bi ahye eye mosomfo na na adwani follow ye ewo Facebook Instagram TikTok Snapchat Babia eye monhwe TV. Ema remvi se ye de muntie nso abeka nti wo hwe no
na wutie asa account ko subscribe Efama Munhwe TV na subscribe ema Nana Adwoa yada ase bebre adomdom ye Kristo empie na nimunyam mu na nananom amoya nhwe ho a ye bese ahia bio makram